Erade, Yawasa City so, Yeso Biara. Muntie, ye muntie yanio, ye akofa ba muntie. Edum TV fo akofa ba muntie yanio. Ye mofa muntie arefwe. Edum TV. Yeah, you do. Abusaya koswa makwa ba bio edemo edaswa edemo wo Adum TV aso na sade yedi kan na mo aka ne komo ba bi yedi kan na ma twetwe no yada swa ewo yenra na na osai tutu aba bio opem so na himfi aye menhya himfi wo Asantehene mo aye guswa ade amama ani amani na yanya ya ine ba ko ewo menchan ya ba twa ba ne nia bisa na na asam ne ya musanti ani gie no akoso na na abayemu enchemu akakra na na wadama ya do ya mo akwa do ba Adum TV so mejemu so ebru na wadama ya France me de opanyini adututu ampam Abountem na mifre me ye de se blanche wa konwa no Abountem akonwa no nana ya do asa papa na wo bra na wada agi a wagi a wona ya etwetwe enkom nana wadama ya hwese de na wo manfani asiage o saba hodo a ekoso na ya hwese de musi tutu powder ni hile egu won wana na ya baso oba mo ya munchemu kakra na madaru mebru nana Abountem Hene Kwaku dua otoso miensa wadi akonwa mfie dioson aduanan anso ni na mfie bensu ni me ofa ba ko kam ye bona mane o se men kan se me ofa no wo mfra busuan na me se enya no kore onya sa asem no e de manso bebe fie wo so wontie okoso a se me mo abusuan na me se onya manso beba ye ntembete onya wo so wontie na se eya den na ba manhia ade onim no obeka enti wo kantam gu ye so e na me de boss se wonu mom no ye hoho wa kunwa no ho otumfo adaroma ya de ntam no beto nanim ye bedi bronya afra se wode nana no committee nana to ase hene nana teda hene otumfo asampo hene ene chami bonsu o ma di asem na wie dia beto ye wuranim enti ne ene ye ba ye wuranim a ye wura bu asem sa Abountem nya de hye enti watu no ene se nana Abountem Kwaku de otoso mienza wanya Abountem wanya de hye biem ya tu no enti wabu amebem se mi na me ye de hye wa kunwa ne ho ya da was papa na se no antina na wo manfo abata wa chidi wo sebo ata wa chi no ye fra Abountem adehye edi se mu hu sebo ni nyina na che se ye de kom don ye da ye wrase so ode no kure ato de da na me nhira mo pa me de mo asipi yan so da se papa pam so de ka bo asam no anamadama ye fra wo say ye fra me Reverend Kwaku jo na so ye sofo mpo papa ni emo akwa ba bio pa nana sofo chasemi hu da men kampo me hwese da mani agina e bi kra mpo aba me so kra ya be sani abisa se ya hye ene dai mo ba ye ne sadie enkunimdie abochi abomo ene sadie fufu abobobom kom matutu hire ne powder gu mo wa ya be bisa some crowd ben na eba mode aba na himfie na hyase atsesan na sabre so abewie esen ni yo madam wasema motiefo nyina amani jese maya kwanya na me wotiefo e kasa mu ye fita se ya na nya bibia se ye enegi kase pa na aba e che se ade bi ya wo de ana se obi e de force e gia e ya pa ye firi emre a atwam mletente pa na akọ aba bedru sanye because je eye ya no pa na eninti na
asɛm no mu yɛ den nti ne ba sɛ ama yegeni agi abro so no sɛ wutimi di asɛm di bem but asɛm no sɛ asɛ obiara nim ne simple nti ɛsɛ abim de kwa nya de ba we no koyɛ asɛm ana in fact na den because ne ka no na ye hu de ba kwasie nti ne na ba wie nkunim de sɛ ma yɛ simple no na kisa wɔ sɛ yeni gebro so yeni di abra agi abro so pa asɛm nya ne sɛ ye akonya Abountem akonya no ye dia no o se tete no na abusua ebia na mema nim no awon ntina akonya no timi kodi baabi na we dia akodi wo mo ho mfi ache na ye kra no dama mfi ache na mfi be dodo sei mfi be aduana nso kra mfi aduana nso ana we watena akonya no so ya ye kra na nha ye na afode dia ekokɔ mu ne se o pamo ya firi nkonya no ho ye adehyekan no wo hu se ya wotensem eto hu se bia adehye no se wa nyi o man firi nkonya no ho a ebia ebedu mrebi no omba beje na ye kwa fiti ase na ya adwene no but ono fa ono tumi po se oyi ya firi nkonya no ho kra ama ya ti kra ira na ja nyame adum ye nya kamafo we na ya wo fa ba ko sole ye se okobeboa because on hwe ma ya nyira ana o ta ya chi ono kwa on firi ha babia wo firi salega ono kwa nsam no kra na esre kra ne se ono kra ka no manhia nsendefo no anim se ono no kra nim se adehye bi ye bletufo free salega eti o mu busa ne se na salega de bletufo ko ye de ko free salega bletufo bi akotena salega ana bletu akonya bi ana salega na salega yesirem na be de na bletu akonya kwakwada salega ene ye busa ne keto hu de won fa asem ne mokra na nam sa akonya ne nyane de ntino o ya akonya na bro ntino na o san tonton sase basa nsase de waton bi pa nti asem ni ba ye no kra no on ton sase ni nueti o ho osem yale ene se ne de nyame ayipo makwa mu a ye nyina obi ani agi otumfo tunade so ama otumfo hu se sa adwumbone na odidi akonya no nti no ama wasa ache no mpo se ekwanfo so tonton konya no akire no e adwumbone che se onim se ye tu no nti o genkofo sika de adwane nti ama otumfo kwa sa ache no nti mi kwa no ahemfo ye tu o mo che o mo se dum ntan hu bi nti ne so hu se ye ni agi a na ye sa asem we ntra na se otumfo kwa sa de si so se ukra no sa wonya de hye no nti ye nya de hye kan no nti hu se asem se wan ko ni baje ba nti woni agya ma ye de o ani asiri kaka na mani ache papa ani ache na se ye tie wa sane ne tofa ba mu nyina ma dia ayam dia efri monsa no ena nyankopon enam yewra na osei tutu ababi opem so eso ama monsa kama de nya sa ya de fefefe yo mi bonu tofa ni tiawa ni nyina ni se se de mi nua panyin aka no ebebi atwam na se odowo enua abusuafo mu ye akosi se du ba bi na ye ni bema ye na akonya no ye ya de ase ne mom na akonti no na akonya no kodi o mu fie na modo nti na no so ni nyina mpo no watena so sabi mfie aduanan so obiam ti no obian ka no ne mom ye nsa de ya de ade wo no na wodi na so ye mpo na ye nya na se ye ni no wasem ka bia na mom no se ohun se adwimpo nam se enye ne de nti no pese se bi ododo ho na eka ono no ho mum enti de ko ban se afi de yen ade asefo no opam ye mum afri akonya no ho ne tintin pa ne tietia ma sa akun iswaye eno no se da bi amamre ne amamne ye ntontwene ti na se iswaye ko na opemfo so adaroma oninyansam ni anyankopon de ama no ni nim die mu no ohwehwe wote committee mo hwehwe na kyese no kre nipa no onye de hye na mum odobi na na ye wo ma no na mum sa ko ba sa onye de hye na de ama na wo be sa poma de hye de ya da bi na yenye ne sa nti se muti ya ntia pa no ene no ya da won so asa papa pam sa me ma me ba kon so awo me ncha sa ma ne kwa ma na nkasa bia minim de beye ma ya ba mu akwa aba ne de wa ba Adum TV so ya da ose me pacho Adama na ya fra wo science ya fra me prophetess Regina appear yo mama Adama ya bebi so am sa wa Hene ene sofo edikan aka asem ni mu abomu entremu ekakra edi amaye kakra na ben na so de ebeso so de mama de so de nti a ema konye kodu o nsem ne se na opoku wale pen so tete no akon ne baaye no ye fie ni pa nyina atoye enti ba asa na yes na waka no yenkopo bi ma no mesum ne ye ko me na nam panyefo no bi ko salaga enom ko fa asa oyini afase atu ni nei
ɛne ne nua ba ɛdɔm bɛtena akonya ne nua ba bɛtena akonya bɛtena maso bɛsom yɛ ɔmba bɛsom yɛ ento aso ni mu no ɛna ɔmo ase nyina ase ya so ɔmo wa no ɔmo atɔ timi na ba ako a yɛnyɛ akonya yɛ dia no ɛne ɔbɔ no fo de ma ɔmo nanana a ase ɔmo nyina ase asa no etim na mɛma ne nyina ase kasa ɛtɛ de ɔmo ase ase de a ɛne yɛmfa ne mata yɛ ho na ese no akɔyɛ abusua baako enti abusua baako no enum na se ye nyinyinia na nananom se ma obi e nka ho asem esanse omachi ayira na de ba nse me memje mo fa baako ewu ye fa kwa mensia Abountem na yetu ne se o ma ye nsie no me na baako so hye fridge mu ye de kwa ba ro hene we kan antentam na nyame adom ye de ba otumfo anim a twedi ampo agire ye chi a onyankopon agire chi a watimi adi asena ma ye next ade no ye na ye ase ade omo de omo fi salaga nyame nsira mo yanso da siansa na obekọ no ye be so se asamban na obeka kire ye nwura na o se tutu ababi o ye meka kire nwura sa wa asamban nya abotere wodi hwehwemu ni abotere kan na ka asam da bi ye kwani aba eso na to wa abotere nti wa ka asa ne fekọ ma bibia da yiye ti ye na se panyame nsira no o ma ne kwatenten na pia